Nine abepimu ewo besiase mechire edwoso ye wa Asante mantemu Tano ya shrine ye wo besiase ena ya bai aha ena na ya Asantewaa ya onye nda bi ko dwoso hima na osom aha ena oditumi de kwa akongodo ye okoko ye ji Asanteman ADC hono ye bawrem na ye no panyin a ohwe ha akotwetwe nkomo na bibia e fa Tano ya shrine hono ye de abremu ADUMASA TV me din that is same kweku yentinsi Yeshi yankomo hwetwe no ase me no panyin ohwe Tano ya shrine besiase ye wo adwoso ena be hwetwe nkomo mirwa machin ya ne adaroma what is say nyankopon adaroma me ho ye bokopa na so nyankopon adom ye ho ye e be nyame ase adaroma ho anam ne na di ehye asha one for now me educationalist. Okay, I'm a Tano ya museum high museum I'm ase na brepi no me din de Kwame Pepra Andy do na frame Andy I'm sure ti nipa ba no ma de suam no e kyerɛkyerɛ mu sɛ de hanom dwumadie ene hanom enyumaye esitie na je se ha no obi a ho kwan sɛ oba ha higher tour center under the control of UNESCO. A World Heritage Site. World Heritage Site. Yeah. Sana hati. Nti ha obi baba ha no mo a o ba obetu esika bi ni because yes. Oh, okay. Tour site. Okay. Yo, yamra temple ha. Ye hye nkomo hwetwe na se a Tano ya shrine ko for by say. Tano ya shrine. Before make us an say you chrome. Ya be chrome ti me fasa akwanya nso ma chia me mpanimfo a. Okay. Omo kro mu said the omne no omudi djuma because e visi ekoso obesiase Tano ya mu na omudi amemu a nyefe ya na nyefe ti medical ma chia ohene a ohwe kire sese besiase hene na ankasa frame tab na ye hwe obi nti ni country a odina na asabi entry ona ehwe na chi de ama me fa kwanya mesu no ma chia no no madane se omu nyina eboa na ombo kru hu ban eboa e odwumadi a edi no ase no ne chia me na Boachi Augustine Boachi ado na friend Chiame Boachi a oya ne Chiame ono nso boa hanum dwumadi sesitie na masa a Chiame director your friend Mr. Francis Kwajarere Asante regional director a ohwe museum and monument eso okay ono nso mefa so no machia no sana nkomodie bia ho no area ya shasi nti ye hwe aha kofa bai kofa bai started abre in the late 15th 16th century and a crew started by before say crew ba no penifom betna ha no nim di kwan so yankopon fa oboba bi so e ma owo Tano ya oba bi so okay and a wo Tano ya na bro wo Tano ya no owo nipa mienu oba no wo nipa mienu e mema mienu sentafo ana enye ntafo penin ne Tano ya okay na de otos bi em ye dechi na Tano ya no oba ne wo no wanwo no wa mase enipa esu oba se mojatoa enti akanfo nim diem no penifo ye hwehwemu ko agina ko hwehwe ade kra aba
ɛwɔ sɛ ɛte saa nti ɔmo kɔɔ mu na ɔmo ne nimdifo ɔmo ɛwɔ ani honhom mu nsɛm hyɛ na ɔmo kyɛm sɛ da bi wei deɛ ɛyɛ bosom kɛse a waba pɛ sɛ ɔne kuro yi ɛbɛtena ɛna waba no nti monyɛ nneɛma wei ne mfa nhwɛ sɛ ɔbaa sɛ ɔbɛtena a obɛgyina sɛ wama sɛ ɔbɛtena nso a ɔbɛkɔ but ɔbaa na setena mu nti abra mpanimfoɔ yɛ mmogatoa no de nnwumadi a ɛka ho ɛyɛɛyɛ no ɔtenae na mprepia na ɔdan ne ho adi wɔ akwan bebree so wotimi dan ne ho ɔbaa dan ne ho barima ma yɛhunu sɛ nipa ba bɛdi nkɔmmɔ bet after so ɔbɛkɔ wie no ansa na ɔbɛhunu ɛyɛ nti ɔbɛyɛ bosom kɛse a ɔbɛta Asantema nso ayɛ dɛ akyi because kurei a mefiri mu besia sɛ ɛna ɛwɔ dwo so kurei ba ansa na dwo so yɛ dɛ ɛba besia se ba ansa na dwo so ba paso ai besia se ba ansa na dwo so ba ɛso yɛte dwo so paa o yeah now development aba entia and dwo so nso nam na yɛ Asantewaa adwumadi obedi na yɛ Asantewaa to kurei mu anofiri Tano ya ɛyɛ na yɛ Asantewaa bosom kɛse a ɔbɔ ne chidom de kɔ akono enti saa bosom yɛ Tano ya ano na yɛ Asantewaa mu ebusuam so yɛ asonafo bosom kɛse na kyerɛ sɛ ahanye na yɛ Asantewaa shrine na sɛ ne museum fisa adwen wa bonten no bebre nim sɛ ha yɛ na yɛ Asantewaa good the ama mo kan na yɛ Asantewaa museum no sɛ ha na yɛ Asantewaa som kurei mu no free okay wɔsom tinam sɛ wɔsom a nyame nam na hoɔden ne nimdeɛ ne dwumadie so agye Asantema si hɔnom no na sɛ ame akɔyɛ ne sɛ nam sɛ busom kɛse ne taa na yɛ Asantewaa akyi mu di sɛ adwuma nti ame afrɛ no yɛ Asantewaa museum because nam sɛ ɔno na ɔyɛ otitiri a wapie ɛwɔ dwosoma mu a yɛnyina nim no na odi ne dwuma kɛseɛ dodoɔ na ayɛ dɛ ɛwɔ ha sei no na adɛn na yɛmfa besiase no mom ama abɔnten na yɛde dwoso mom ne ba abɔnten just not good just hɔ na odi akonya no odi akonya no dwoso no odi akonya no dwoso okay deɛ ma kyerɛ sɛ besiase na ɛba ansa na dwoso ba na sɛ ɛyɛ besiase fo ɛne tu kɔtena dwoso okay tu kɔtena no yeah tu kɔtena no na saa abrɛ no na besiase ɛyɛ kuro kɛseɛ ɛyɛ fansɛmen kase kuro kɛseɛ ɛyɛ kuro a ɔhempɔn na no wɔ mu ne ho ɛden na na de kopim a Santeman edwumadie mu ɔmde ɔmo to hɔ agye Asantema si hɔ nom no sɛ ahemfo miɛnsa bi sɛ de kopim bo ahia na ntio ɛne twenebu akodua mu ɔmde ɔmo tito hɔ nom no de kopim na ha na ofiri ti na sefoɔ no nyinaa wɔ ha ansa na dwo so ɛba ma ɔmo atu akɔtra bed history ama a reject besiase no because dwo so na ayɛ dɛ aba but besiase na de dwo so ne yɛ dɛ ɛba because besiase ni tu kɔtena dwo so yes yo insanity Tano yaw brebe na oba ɛbɛhyɛ no dwumadi ase ɛwɔ hanom good history recount on time one incidents ni nneɛma bi ɛdɛ esisi abra Asantefo baa akoko esiye no besiase beja Asante because besiase edwoso no keka bo mu a na bedane Asante kwa amamu ni kumawu no nko be ka bo bedane Asante nti abra history recount here in the middle of 18th century and I recount about a history from this place in the middle of 18th century 1700s or 1780 something 18th century and I recount here so Brennan na besia simpenfo e wo ho no ma na mo boa Asante masante de edi akon ekwa akon ti mo boa Asante masante kwa akon Asante ti me gye ne ho si ho nom no e na ototo na hempon mu ne na hemfo ha se because o kro ya o hu ne ketu a but you count history a eneme free kro mu so pay enhyase you can obi say ohenkese the first literate king of Asante Prempeh the first you can answer more meka say ha na tete Prempeh the first because ne maame ne papa okay free ha ne maame ne papa free ha ne maame ne free menhia okay ne papa de Nana Kwame Owusu or Kwaku Owusu o free ha say ti enam say ntikura Nana Prempeh the first maame I friend Nana Ekua Bakuma isie no ha
aye obebia yes isie na ebrania bro no mpanifo kodi wo mdwuma ekop srempa ye no nkronoba efri ho no tinam senti ama krui esan wo nintin ba ko ewutumfo ahemfie aye frɛ no chiame na kwakus a chiame hene a ewutumfo ahemfie se wunim na hana ofri all because of say ni papa ne ba ne prempe at that time no ti ama kro na aye yes ti kro no ache ti said esi ache no Tano yawo na nze kro bia no emprena Asantefo nim diem no omo enje hyem no omo de bosom de gina kro ti bosom oba be gina besia si kro no Tano yawo nti Tano yawo no ye bosom yes na konfo no deche okay Tano yawo no bosom na nkasa okay bosom na nkasa na de Tano yawo le konfo na de na ma deche ne Tano yawo nua mame ba akoma ne me no deche nso be di Joshua Akonya deche no nana kwame deche osan be di Joshua Akonya, so he was a priest in the same time a king. Wow. Just so abakusimi. Okay. And I'm saying higher no munye free or praise, you know. So deche was a priest at the same time a king. Your man na ya Asantewaa ho kakra. Yeah. Ne de ne ba mu sei. Na ya Asantewaa de ba mu a ko ba mu nyina. Se na meken. Na akon ye na ye hinku. Ye yaw ni abenidie bia na odi. Ene ma ne kwa akon. Se na me kire se adwuso akonya kese ni nyina efro besia se anom. Na ya Asantewaa onua ba ma bi ana wo fa bia ne efre no nana akwasi afrane. No no so adwuso hene. The bra abrofo ba yenko yepese control yempene me control kron ba no in the early 1896 a ombeche bronikoko Frederick Hodgson ebeche Asante ne prempe no sa ba no wadi catch na kwasi afrane edeko ena se na me chose na prempe neja efri ha enti osan ya Asantewaa ehunipa ade kese ni abre eno abechi sa Asante abrempo akesi wenum nyina de de eko etire de oso sa be fesikedwa ade akọ nese wompene so nti sa abre na tim se Asante na prempe ko nyon kwa na ko over ahemfo be 36 na kan ho ko because yebuni se oye Asante hene ti abre nyina na nye obi na emana ko ye adwuma o so de na ahemfo omo esoso na sene wa hase no ebiede ibne chikonom kosom no krom di sa adwuma omo di sa nidie ni obuo no ede ma no nti wona sa ahemfo ibiede ekọ sa ahemfo no before then e di kache na kwasi afrane oye na ya Asantewaa wofa tade kwasi afrane no ye be mapa omo nam so nze ahemfo no obia wo ni din a ye de ma no utie adwoso abakusem ne ni nkonwadin a efre no oguakuru that means so ba osuako so a obe ni kuro ni nyina obeshimase nti oguakuru ye wo saagefo so da metro sa anti manye da akonya no ho oguakuru okay to no musan ya usan mo so dia we shukuru no ase okay tina ne ho yede nti ebra omotie ombe fund nko en nti na aka ho bi na ya Asantewaa bu adi kan yede afu dada ansa na ye san be fa prempe onu nsie na ade Asanteman brempon kese edi akọ fe de skedwa ku fi a edi Asantema gina ho nso a ye san se be fa oboya bra yusu na ma na Asantewaa bu fu ye na sa bra no ye bu dwa ema then governor anu ohwe Ghana ohwe Asanteman trustees no Frederick Hodgson efre mpenifo betena ase omo tena ase no na ade nyina ne se prempeko okay it is a prempeko dia ona ebe hwe Asanteman so a ote the Queen of England anamu Asanteman mu it is a prempe golden stool no ote so no o se de ma no nso ye de etena so no ba ne amfa anya de ama na antra so nti Asanteman ye de egunu ni nti akakra nti golden stool mo fanya de e mana ini Asantefo ya titi odi
because asem na ho ka no ebi ni abakosem Debi. Tiete on ehwe no. Na ya Asantewaa sorry. Sa be woni bibi. Na Asanteman nchichire mu no. Oba nko omubedwa ase. Okay. Ofi. Ewo ebi nko Asanteman hia mu. Ayinfo ni hia oba nko bi. Be na nam se ne afa na kwasi afra ne kɔ no. Na edwuso nso yetintima wa Asanteman mu. Na ye hia edwuso representative na o se edwuso hima etumiko. Eba. Se za ba kwasi afra na kwasi afra ne kɔ ye no. Na ya Asantewaa ba be ye a queen at the same time a king of edwuso. Bro. Yes. It is Jumadie no. Na abesini na so. And now say me chiro say Asante nipa miensa ahemfo akese miensa de omo to ho no mo. E ma Asanteman na de kopim a wojo so. Nana boahia na ntu a ofure adwumaka skese. Nana twenebu akodua a wo kumawu. E ma yenye dibie kese eni obuo ni die kese de ma ahemfo yi miensa omdo mutito ho e de gi akyerema. E ma Asanteman. So, the same penful is him no. Emma ebeye titiri ntie Asante ntimi nko nhia abra omu binya de enka ho. Okay. Na nakwasi afra no so na ya bekinde ne de. Ekwi. Te say ho abiem na aka. No say de wo hwe kire. A oyo hima no. Oba because oyo hima sa ayo him. Drama ya Asantewaa course a enhyiamu no. Ebi nti okonhyam de kotie na anya ne de. Ena ma o sorry. Ti o sorry obusa abro ni kokko nsem miensa. Se obusa schedule ko fisi emfama no. The first student can obusa and say osre busa o. Omo ba no omo hu nana prempe. O say ai omo hu nana prempe. Na so person ogitum say nana prempe ye nya ede. Ye nku no. The toss bi. Omo betim nana prempe aba. Because Asante amambrem no di oti akonwa so no o na nim baabi a de akonwa ne de eto ti ahemfo ye hie mu ha ye ti adin ni na obi ni baabi akonwa na wo ka ho asem go su no esi ti gise na prempe na wa fa ne ko no o no timi ebeba na obejeza ha na me de to ye ye timi abefa ye de ama no o so na ade ne koyi ti se na prempe ni ha de a obi ni baabi a sikadwa ehye the best way to do this is what the prempe be there. Eba no abechiske. Sabran near the prempe kosa hills. Because abra of the call cape no. Na sant for abra ni abra no bia ye kosra no. To omu ze nkrofo zo mu yim se de esitie. Ya ho odensem ni ya koni nimdia ye wowo se de esidi adwumadi no. Hwa na makwa. Ya hwa na one day. Ni akwa ba befa. Na omu de call hills. And you guys obetimi san na ba mo abetire akonya na sabran so nam kwan mo oye dey. Oko 20 minutes and and he knows for sure said they March of 1956 now on the far 1918 and 6 now on nim penfushi on far prempe at the core no Asantewaa and tutu command tutu boko boko na nya kon no nim so mo ne abrofo bi hia ni aya no baba ni atoto ni hu kwan be fa so aye de dwumadi e no mo de asojafo ebe tinande no ho ye de ya ntutu na na esan so Asantefo ye won hye ye nhyem ye obrebu no ye ntutu ye obrebu aye nkwa ako ifrititi ti sabre no ba ya na ye nhia ye mu no ewo ye calendar so no na nya bra ye kwa ako ya bra ye nhia se bi se kweside e de ze kweside be kwa ako no e da pon kese e de Asanteman and akumbi anye de he just willingly gave himself. Say me na mo pe, mo fa. Na infunu so bi e dey, e di akira om de prepare dey. Ko so betim number there. And they know for sure so om go fa prepare some de ne ba. Akun be si. So won ko biem. Cause I be near head up boy ho ankasa. Ti frɛ Hosen, eh say that bi. Prepare de o ntimi nzanya dey. Emma na chibi. Ti asema na na Asantewaa asan ka twa to. Se prempe ntimi made a ye ya bakosi mu no ene ye nkyerɛkyerɛ mu no de ɔte adwa so oni ndi ɔde adwane de esi this ntimi made a go dey so ye ti haidie inu de wo obi ani ena kosi bro ni kan say before then na ye o Asantefo ahemfu ni bia ye frɛ no Kwame Tua
na abre nyina asantefo ko nhia mu no mu susu bibia na wayi hu akoka informat no de agi bibi sa entina they are for sure say wo ho eni baby e schedule na de ehye they are for sure today know say ye mo akra man fa man ya ye be hwa de that was what the Hawks said say mo fa man ya we know how to fetch for the goodies. I see. One I Asantewaa declare or can it feel or say ne ekunafu ewu ebe hu wo nkunu sa na wisi anso o mo nso ewu ebe hu ono mo yere declare the widows shall see their husbands. That means ewu nkwa ekwan ebe fa so bia no a ebe bosikadwa ho ban na ne oboa Asantefo so awunim se yedie na ade ye ma no omunim de omunim de sa bra ye koso nyina no se de obi wo informant ya kwa mtua de ba no sa na obi so di free so o ye de eba yes ya TV yes ya TV yes ya de kire ho akuo sa ba na Asantewaa na odi animu no a de mpanimfo do na akọ no ma ya akwa mi ade schedule de akosi akamfo nyanse free bi rompe ye kan rompe and that means ohini free ho a ye de na adwane de ekosie ba bia binya de eni ni mpanimfo no sabne e wo fi so krobni e friend bana ana ohima na ohwe ofin sabne no bia fia kenten ye de ne okobi dize abato hima no ohima no ozo de wo hwe ya friend na oforiwa na foriwa ofenso man hima on hwe niemu ye niema na no mo kwa mo faso to ana that means e give you announcement entweneka etutuo dewubo ni atenteben ntahra sani me no mo medi kan sani ma wanyina de ato tikosi bro ne gitum so e de eni obenya nde onzo ntie nkasa eni ntwene isi ntwene so toto the protectors wona be hwe so ahemfo ne akofo no asafo no dom toto ye so bia me ne mere no nyade ongo hwe ba bi edna de ato te bro mo kototo ne ma wie because bro nso anim so be search ti ne searching nim no dom copy bana because they know where the thing is so mo pie bana na no na bana fo yi kan de etutu ti se akanfo obi bia they say etuo atobana that means asem kese bia de esi penifo no hu se searches bia ba onipa bia ba ho no mo nkan ho na bibi se ntina mo ma ba no ma warning shoot ti warning shoot ni ko na entwene start say di ahim so bia ti di echirase ya ti di echirase cause entwene a yehuni hey entwene a yede to ana yede ma announcement a communicative instrument nentwene no edikan de esu ituo no to ye na nentwene esu na searches against the protectors asafo no e see any ukuma papa be ba no enya eyikwa o ase wo ho enya eyikwa all because say anytime they call for reinforcement ni nyina say de twene ene kasa won so ti say ye frɛ ase Tano ya Asantewaa fie na ba no ehu twene a na eza say Asante abakoso ni biakem so tina ma na na Asantewaa agidi pa o Asantewaa abakoso because of akukuduro eni nsiyo a wogina ye agi schedule kofie de esi ho all because of say and say ni eto no nyumbi all ku ahinku ya Asantewaa oba besi a wogina premu ano why be eja you oku ahinku ya Asantewaa oku ahinku because one ne over ya beba no ko nini abema esoko sikadwa nso a ye be fa akọ ana Asantewaa nso obi bia no mubu o say wo kekama efunu no kekama de adampa that means eni abefa no ofa ne nua mko a nana afrane ko nana afrane afiri ho abefa prempe ko the next one bit ma ba ne so badampan
That's the chronic na. It was here sorry. Waka. Yijina brand. Yeni kwesi koko. Asia. In most historians and history writings, no, Omokase Asantes were defeated. But now things are coming out to show that we were not defeated. We weren't defeated. Because if we any so, any assume kunim was a corner, your friend schedule kufiakon because the purpose of the war, but Taiti tria, ye concept, ye be first schedule kufiade. Because if we need first schedule kufianko. It's when me and Vanko as only couldn't. What me fuck with ya? Edward dears, but when to me anya day. I'm Vanko. Sana akonia day. It's internet man near Santua. I'm at Tano yao. It's with me ya because I bring a cano. And they yam penny for Yamina Momosua a president no gronobe. Will be on a software. Yeah. And I do buy yet say AD. Software. Soft Ben and Nanado, a friend, Sofo Uninamo, Pentecost phone. Soft B Usubempa. Well, a soft one, okay, and penny for beach dome. Oko Bedukubimu in then Mahama and yes, Reka, Oman Penia Wachum, Atano smokers, Omane Yam Pipe of food women. It won't mean Ghanaian Asante do meditate obedima Asantewaa and to Tano yao and because Tano yao no boni tinti mai to no babaji to me kwana aha na wosom oh okay ne nkyerɛkyerɛ ene akanfo ewo niam bi omo ye ni nyina na ha na obe aha ni dware na kofo Ghanaian Asante no na o worry bi no na ye jusu jase ye friend buodu so inti ononso nkunyadin a friend Osahene. That means the leader of warriors. Osahene Buodu. So history recounted that Osahene Buodu. So he was another commander of Ghanaian Asante warriors. Okay. So omu nyina efria. Edware ebedware om. Ne yam kwa konkwa. Ti se ohu ye nananom panifo otumfo pie o dwabo bi ase. Na niema bi edi ahim yeso niema bi ye de papa e fa ne ho obi su nsuo bi ntakra ne ma e de bi kura tua na no ne tade e hyene ma bomu a enye kwa e wase e tum bia ye de ahyem se be bodai ne ho ba se atum kuro na Ghanaian Asantewaa agi bi wa sa bre no komfo wa ha enam ni ndiem esre free bosom kese Tano yaw ni nsamanfo ni dware won sa no mo kwakon. So it's here most of pictures where say they was here dressing Asantewaa dressing and you be born entire the battle career share no nkron ba ye punu anya life ye punu edi nua nubra nkohini ashe ni ma ya de ma de hede akwankyere gusu ti ye hyewa tim say yes na emu hede ayedu me wa yemra fie ha ye ram no yin so obo ago ben prince okay ase no say oh Asantewaa nim diem no mama kusem so ti ahadin haya baby ayeso aya bosom dan Tano yaw ne bosom kese wa o wanuanom so kan ho ahonhom bebre wa ebuse na nan mo mawuko ebi da so ye dai wa enti se obi tini fie a untimi nguram saa kwa o so ma nanom ya we se obi ye dai eba na se bibi na ya mo dia tuyi mo timi dia ye dai e dia tuyi nyini ma bia na o se wu nipa timi di wani kan ye dai ehunu ti se wo sere na agba ago saa na e kire se obi ba ti obo to me nyese obo ya nso ni wawuram so hwe ya obo a otwen kakra na ndo bibia ye dai in a normal life in eda soko uko bi fia onyesa obum owura kromu a wo mpanfo bi abedika nsuo mo so wawuram the same thing ma me bo ago because me nim pefe say mpanfo bi ne nananom bi ye dai ewa I was a mesre o man sana ma ye dai wawuram yakob bi fe nye bo ago a ojeso na yakob amen yanti obi ajeso obi anyeso but obi jeso na ye na yanti ye na mo na mo anti uboma obi jeso
Be ya honhom dwumadi. Ti bia wonte ase. So me cho no. Obumu a. Wo be so. Ya wuram ya ba ha no. Ehu se ya pra ha. Nti ha dwumadi no hansisi esi hwan na so. Ha dwumadi mi ana me hwe na me. Wa na hwe. Yes. Ti ha ye de pra ya ka ha pra ha. Oh ye pra ba. Oh okay. Oh. Emprepia na me hwe movie bi num ne onkron ba bi a se ro musima bosum hwe ye no. E ma ne yehu. Ana ka mebusa no. O ma ho num ye basa. Sa. Ye na num mpefi. Na ti because oh ye nhoro that the same who nsuo we ho. Yemfa oba ibu ne nsa on bencha ha. Owi esi a yemfa ne si, yemfa na we si. Na num mpefi. Ti ma se na num fie ye basa. Abre ne o se ye de. Yehwe ne sisi yo sa na yebu because untimi ntina wo dan mu efimu a how do you expect say baby a ye kronkron bia a wo believe say nyame bi wo ho a wo kwa a utimi ko ho no o me ho no me de efi ntiza na mbrempe zo du bia me hwe mu bia na me sere kakra ye ba he me kwa sorry ye ba he many obi bad things ya ka bosom save grade na ye konfo bi na heba no nyema bi na ya say ye de adwi bi a de atachiri ye de am because ana ya chirechiri am ya de ya te ase say ahaye bi ai bi enya de ye nko abosom sem de e si ana e si abosom sem from tete abosom sem from tete e ye gidi ena nya bone no enya bone me enkane me baha enkan mi ntwam kura mfa ha uswa ofese misano se le sikan ne chire no ye ko school ye religious and moral ne enkron ba ne chire no ase de owura ha no ma na bibia ye den achew ezo onu ni anko modie bi oze opi bibio oyo anhwe ba ko bibio no tesa ejidi anano mi honhu bom ye nipa so me sure enti sade movie mu ye de cartoons bi ne nkuaba bi ne niema bi eme honum ye huhu oba hey it's something I just ask myself say enkromu kronkro abosom as a different from individual abosom apart from say waba hey ebi ekro bi te say kumawu yesi kumawu bosom kese ne aboni din binyini so okwa ba ko hu di hu TV so ni bi so na so oba hey ade bi e wa ha bia wodwumadi ahedi enku nipa ense nipa de wa ha bia wodwumadi ahedi so ya kire ntwene ni ma mi de twene ya de ntwene etwana announcement ya de twene etodwom eto aye yinyum ye ba announcement nyame ya de na bia ye bi wura kwasi den mu a anadwo no anano bi si twene so amu bia ye akai se edatena e da kronkron ye nyina ye ba osumfi ha ababeso embre bi atwam no enenzu ye ka e kayen sesa enomba bede e babe ye bans na omudi dwuma entwini obo kan twini ahaya anyomtofo bia wona eto dwom ene etena ho no ma to dwom ayeye dwom ebie ama bosom no abedua komfo ne mu honhom no babedua nipadua ne mu ti e basa na mani di ne dwuma sonko bet eye nwumne ntwene na e koso no e na abie honhom ne kwan ama bedua nipadua ne mu okay ti e mo baa ne dua nipadua man sana dwumadie bi a komfo no pese oye no waye because nyo no ne pe no de sometimes kro ye wi a ono emu kro nim de waye ti ono chia me wachechi no wachenum say yeni na nanam baaye no okai wo mo kai
eno da ho ye hu nua bebre wa enua wa hai enua ahodo miensa enan ene wa ye osusumasa ewa ha ye wo tame ewu ewa ha ye wo edwene ewa ha ye wo sese ewa ha se enua me enan amabo ne din nyina no tame ewu dem se watepe ndem atatepa yese o te kora na discourse wasi eyobu ni dia wo de ma honhom nyame de adua se adua nim nenso te didi dwuma na ye de Bible na akra akire muni nuaba nfa haban sayade omo de sayare bre twem na hanom so ayese asubiti health center baby ayekoja ayarehwe ti abre nom de yare for ba se ha we mu na nanom tete it is so mo yade e de yeduro it is so mo yare sometimes be a first aid but man catch you say over 100 ene ewu herbal herbs omo ye no herbal drugs no omo ye no 100 over 99% ubenya susumasa wo yes over 99% ubenya susumasa wo ejuma pa ni se esanya ro bebre okay esanya ro bebre esa ulcers yefunyare ene yefunukru epamumfi ti bia obekọ bi ono atete bi no dia hyensuo no dia dware epamumfi ena ehunsuo na obehye de bedware nso no esan yehunyare bi ye de kire ensa fractures it mean diabetes yes omo noa de bi kura na ena enkan kura ye nse da noa no mo ye hye bitters ye na nkokrafo no bako no ahye kwajo family ni breme e be ni green ya petition no asa en high ni brand de gum we twan kakra ni ho den ena e pam hu mfi ni tin ye de adua baabi a ye boye mpae ye gunsa ye mpae bo a ye nso ye de ye bo e wo ho no nti ebre ni abre nyina no e pam hu mfi bia na etwe ne ho ye de eben ha epam no ko saa ne tumi Nyankopon de ayede e de ahye wo no susumasa taame e wo de watene ne din de e di dwumadi bebre no si di humu nyuma bebre ye de wo horo ye ho ye de dwura ye ho obi yare a ye we taame e wo tumi akoma ya de pa ye we se de ye we salad ye tete ni bia de afredu anu ayede no wadi brano won say akoma na how ebeti ako ye wodwene is one of the strong herbs I contain calcium tin kan first no e dua bia na ye de twiese apose ye bubu na ye we ye de twiese okwafuo me na am kwafuma na obu na hyinanum okay abra benya 100 years de se ba akukura ntu so it's any deficient bone abofra ehunemu emre ni dosins a ye hye ni bidos ye de mabofra ni dware ye de bigu nanum a emana hode saa ne ma wentina ma saa ehama ye de ewa ha se nanom de ye de edi dwuma esanyarewa sese nom so ewo dwumadi anu se ye de edi ne nyina ewa ha ye mode adua baabi a ye buo ene ye ntu ewi eye biaya ye bompai na snaps no ye de bompai ye bompai wi a de beka de ayede identity just respect go ya na ebi ye de e kaase onfanko e nananom de ebi asiwa mo ma de but sometimes be abeba brano I don't know how it vanished ako it miko ensana ojani mu no yes. Omanim ebiko ebeko down na so I want him say ya bia no but it still looks empty this is a new one here on my use that but e bring do one say
eko ense bi ani bibi o ba bi o bibi o ba sanity ni ejawa omde aye om mpa ba ye de asre de om de besre fi na na mo nje ewi ye ho kra ani kuku se de meka se konfo bi ani ha na nka na konfo ha no kra mu dwumedi ani didie Asantewaa yi mu ye de hyensa ti jom kan bomba no besum wi a omo ji omani kakra je de be hyensa kra na nso ne de be gunsa no okay cry no man no be tunu no ase no de gunsa no okay ye woni kuku a ye be hye ye nse fufuo do fe ndoka ana pamoan no ye be hye edi egum na ye di edwumadi ewura ye de agye notice board ne shares kakra ya hyehyɛ yeah any notice okay me find the notice board na me no yeah ahana ye wono sem say high museum working on two things. The first is the building and the second is the traditional activities that goes on here. The building no one historical importance oko history be tretre abrofuni be tretre no nkro no ba fulam no nkro ba tretre omo tretre ni mi kire se obi crime free obi ma Africa hada oti abrochi no atwere se African 40 no yaso yetete emutan yeah yetete ntokuru ni okay good no atwere we asanteman nim die kwaso kwan na yemu faso ye dey esi adan how the architectural designs and drawing of Asante's were said Asante si adan to some of the methods enam so ay this adan we dey esi ho enema am keka boom mu di si ho dwumadi omu di wodan no ansa no de dan ne dey esi ho makuruchegu nkrata ya kunchegu nkrata say usua mu say oh say in this period let me share a picture be in the 1861 something now I said the adum is it here yeah these are a lot of things that ubi hunu okay pictures ni bi so okay kire say sana Asante de yesisi ada na de ba ko Asante aka ayaje atumi the style edisi dan na aka aye frɛ no efishia no aka because ifie ni yam ha no e wodwumadi ade ade idi tete fie no bebre hu fishia na peto kakra wo ho ebia na mehu ne heyi o yes sana no mo ye no because e wa mamre ni amane ayeye enipa 5 stage or 4 stages of human life awo aware ni owu ye be wo benyini obeware ware wi a obabere abere ni nyina ye fax into the building yewe ye chi ha yes ye hu se sedwa wo ho ye hu doso ye hu rafita ye hu nkosua sika ni ade ye chi soso nchirimu be na odbema ye nchirimu a wa ha doso de ntare bi a ye nanam akonfo okay wonom hye ana wonom fura nom de ko abosom dem ekosere nom de be yom musum djuma omo nkyerɛkyerɛ ewa okay omo nhye ye normal tare bi amfa nko eho atade a Asante abakosem no omnim die mu no wonom hye edidi abosom nyuma nti obokɔ abosom no ho age se wa hye no ti so wa hye untumi fata no okay ti komfo no hye e de ko hwe asese dwa yisu obi wonom a konwa ebra so mo bodwa na mo di dwumadie bi a akonwa konfo no etena because osate adwuma na obre otenase ti otenase a wo enkrofo mo ye de etene ho ena ye busum we a friend Tano ya no ye busum kese bi a omaba so he's a god of fertility ye nim de na adesua mu no enti wo na obema omama no ebi akwaside bi ne ebre bi a wo di dwere bi no ye de saa mofra ne nyina ya de eba ba omo te konfo ne nchen ne mane wo omo tena konfo ne nchen ma konfo bi di dwuma nyina wi odi wi a wa de wo hyira wo mo no kwase nti ho
ena omotena enwrei eye maami bi a em se opade o hie bribi okay e wona na mo nchen ti okọ ninim de mu ni mpanifo chechem no mo de ama ne so mfanye de omfa mbra emesre so de aba bese asinu abre nyina o hwe kwan se na de sede na o de bae no be yama no no be de e be ama no finish ke go de eno so odwumedi ayedi enzi amfa hu fom kwa e de agu wira hwo fita e de obori ni de bia ma mpanifo se omo ne di fom e nuane e de ma no skanso e ade srede bi ho a friend say wo de body chidom e de atechire say ade na wo pe no wo di we ye de to atechire enkan nananom na nko mu nyiska no mu nyiska David nanam dwuma no mu nyiska omu ye ya na wa beda ase de ope na de charge you enei ni masesa but wono mu yo madwuma kronkron pa no won charge you uwia wa oni mu ade de wo de bae se nyam kopon aye wadom nananom na mutumi so aye wadom asaw yare na o ma di udwuma na wo pe na ma na wo de ibi kitu beba wow wo ko bit ma shebo na wo di so sa ba se de wa he sa na wa yen sore dem ye she nyame bo sa ye de akọ na we mu sie enyame bi a ye wo egidie de ewo mu se na mo so a ye be hu nyankopon ena de ba ko a de mam ka say na times me ba ha si ni ma de sue me hu ne ma kreze ade bi a bible cassette bi a na hanso cassette e bi ye de oba ma sorry a ye oba ebu ni nsa omura ho bible cassette tie na no nkane na na no ni esi dan wo edan na chi so ko fichiri oba ye hi a e ba kwata sa ye bunu adefi the same thing ye bunu ade bi nso a ano edene ne di dwuma e femra de tosu mienu na no mu mpefi se be ma ne be ma wade oba na oba wade ash chiwade kese okay ai tie no bible nso cassette yeah de etwa kosi nyina ne se ye nkyere odo sa na no muka nti se o company fo na no mo tena se no mo hihye ne masia o se ye ma obi amon nkru ye pene se odo betena mo ntem mo nka mo na so menye de nti ade bi ade odu bia no na no mo kyere ngo fa onu ayere enu ewu ngo wie enu ade nkutwa sem nya de entu nua so de opese me ye ma no yesa mami sana no se de echeche me nkan zo be konfu ana aboso no ka che o kutwa onu ani ti fa brem but I dream po we na we chi so boso mo nkum ni pa mo yesi yes entesa boso mo nkum ni pa okuni pa sei ese ya kaum yen ma Christopher eni aye ne sa muslim nkum nipa nyankopon okum nipa wa oboni ya udi ye no na kum eni bekum jesi boni ye de ekum konfo no kura ote bosum yisu no so odi boni a ebekum konfo no ote bosum no nchen no odi boni e be de ebekum boni ne kum Asantewaa obebi ombu e mede o se woni mutrimu a to asoma me entiamo a me safo ani me dia to a obi abefa me se wono afa woni muti pefe se safo anyo na aye de fai asem bi enu ameka be bible nso tresa o se enumi a eni de enya so no ni nyina so nsa de no aye de afa but one fire obi yire akoda na koye bibi ye busa usu ni mo hwe oba ne so se de oni unso me ye hwe
And I'm just no cross why day. Why? Then we chiwa. The ankan is a stage be and saying, but this year and penifone church are cramming busebusane is suya de cram. Then I know dear Drew. Omudibusum. Tibia will be another man in the busia de Ababija. Add this will be pussy any panel. And I add this is any pans be the bonus, any pendy bonny and the busum no do kuja na. Also, cool. Bass will be a phone movie. In the ankan and I'm cofuma, Miss Try a nay. A nay. I quite sorry. A year I saw you my baby Biakasiano. Mecano cratcher. Ono manum eno yere no munyini kakra na ba bia otie okọ abusuafie yi ase a wan hwe amabusuafie na aduane bia no ebe no abema aba no onua oyirma de ombeku edibi you believe ni say omabefo eni akwa sori no beden kan no bro enze ne kra bro nya dura ye sheda anko bia shedi enkan asi bro nya wa bre no ayede wanya enu frinkan frikumati enyini amba behia ya ye aduane ni bebre ni enyini atena se ayede adi esu ne bro nya na wo ba no wa ye na aduane bibia agu ni bomu eda ne kachi ni nsuo wo ne kam na aduane wo ne kam ni bibia ni pakron so ye sofo ko de befie na mu nyina mu di a wo be dey be kuno emeyo ben kan nyina betena se because or the nana ne ba na eda koja se wo try na emma oso ti ekofom si a se bia ye wo nkuro ketewa bi sei no ekofom a omo chi na bodo re se na ye nyina ekodo ha ye maame no ma ye dey akwa akodo papa no makodo ye do na em se ba ko ne be wi aduane a ye nyina no atiem ohwie omo twitwa board kwadu aha ne de se wo se no ohwie board ye gu sei a ne ye nya potowe bi e ho abu ne twim kontobre de du atwi kontobre sia enkore mu area mu nyina ba betena se betene obi atia ne bank uko bi fia me ni di omo aduane a ni obi chi wade a enye enti sa ye no no musum na enuado wakofuom kokko abre kwadu abre mu etwa da bato kwanchen because ono nkwan ntimi nya dey eni to ma enti wa wotwam bia no matibi na de ko eni ntisa comfort ti hwana akom obiya nkom for now onya enyi ne comfort bia nyama fiti Tano ya 20 years. Oh, David. I come for be business. Come for traba, come for yaba. Come for be business. But after saying tra coin. Obi anyama. Be few base. 25 years. 25 years. Yes. Yeah, ache. Ti ehwe mu so be you be amoyede. Aba. So mo hwehwe. Eno ofie ba ko mu ewa na say ofie bi ewo. Ofie bi ewo. Oh, okay. Yeah. Ti me de masam ba ha no mo a je me na mbe made Dabi na ho na be di anyimo ya masase na hokwa da akro no empanimfo bi a obetimia ba besra de ama na ne chia me no mo obetimia Edward srede na ide besra ma yeah ba me de me just educationalist me trade okay me trade me on this ritual aspect me nka ho me tre spiritual activity me nka ho me tre say na nan ma ba kosem no ye na no mu ni me di omu say na me ne yesu ade ne ma tre sa ne ma sanity okay entwini ye wo hoyi ye de ani bu a din fi be say ache it was sa a painting me no ya Asantewaa yusu ngeto wan me no yes omde kwa akon ene no omde to anano the painting man o yusu I can say ache over 150 years going okay ache ba se nyema wo hanyina ya Asantewaa pension ni ancient okay yes ache okay esoro ya ye de guso e de say a friend is bamboo no mo di aye Asantewaa pen no so bamboo ana say
Oh, yes, a son. Yes, a son. The Biamo. Abrania Brano, bear 5-10 years biano. What's the son? A sayana as a son. This is all shakra, a dear monosimbi. As a sakakra, it is a son. When you did us all no more be to me and say, that's why India will go for a bet. Indiana question kakra. Say, see, area muhadi in your go baby. See, call face which cofa. Bamboo be the not the way you're so eh. Honor, or may be one to one a baby. Or one a bear. Every baby we are free to chance in our baby a boss. Oh, share nowadays development is corner. You to me a bit messy. Yeah, I am share name of sweet. See, you swear, no, because I knew we in Suano, I have better. I have ready to do. And ya pro normally I knew it. Sir, you soon every. It's very, and you trouble, and you Sana Quaque. It's a very bit more. A bit matters. Your dear country in a baby, you know. Dear Nama Tano Yao shrine her a down so free. I was on fear hodo. Ah, okay. The man say dance so I say. For now, your father say as a World Heritage Site. Ti abrani bia no hadwumade no ekoso wan wan omo nsisi ni hye ema ye kire abrani no ba ha ba betu bia obekire o akamfo nimdie ya dansie ene yesom e wa ase no ema ase kakra abrani nso se oba se obepe ade sire bia nso a nananom mo mpanimfo mo hono mo betime di wanim aba besire ade a wohia bia nso ayede e de ama me ba ha enche kakra de bra mahuse nipa ni bi ye eba srade I believe say almost answer the na sense ye de eba ase no nti ha na me to site kakra me kan say ye bie kwanto de ma obi a opese ohunu asante nimdie kwan so kwan mo fa so som ene akwan a ye fa so si adan sa adan ye friend tadan ye di nua na agina ene ye de enotie ayede atetare ede aye ho ne akanfo ye wadan ne bi ye watakwa ame enua nim ya nti sana ema ase ye de ye sonko sinti o hwenso etete niema na e wo honom no eno abia ne wa oba hu krawa ohu ntwene ohu asipim ya akonya na nanom akonya nkane akonya bi e wa ase ni we se hu ase sedwa ye wo yawa na brass pan e hono yawa e di dwumadi woni nyina ya tetefo nim die kwan so kwan mo fa so ye o mo niema ne ababeto se ba era obu on ma wasua na obuku beto mfa na ninya de ebu bi se obi abi pese oba ha bia ma ha se so da so kakra se oba utimi di wani bi hu bi se kura bi se kuku bi se yawa asesedwa asipim e ho nkroba obi pese oba ha brebe no obutumi aba brebe no ntumi ma ha ye hadie enam sa I to site nti ebre nyina oba akonya da ho se woni ma ba be you will always be if you are 6 to say enyumre nkwa na wontimi ma se enyumre de se de kan za de san na asema de asa sanity ebre bia betimi aba oba be nyi obi a oba be church oba be hia me so a oba be church mo aye okay media ba yewa pepra Andy na ohwe Tano Yaw shrine edwoso besiase kuronim na Tano Yaw shrine ewo Kumase Asante Mantemu ADUMASA TV yenchi ni amamre dwumedie na de brew no medin da tesem hene kwaku yama momo anitia adehye